biem de sika review efiri Kof TV Ghana de bro ene enwumre na dwumadie wi ayi dwumadie bi a yɛbɔ apro kɔmbeamea bebree ana afi nsɛm ahodo nso a etwagu wɔ man Ghana mu ana amanfo personal experience bi omenya no ba ko mienu bi wɔ meamea bi yɛde ne nyina ba abesom wɔ dwumadie kɛse so na ene yɛde yɛni atwerɛ anaasɛ baabi a yɛwɔ yi a yɛde mfonyin firi brɛw no atafoa ɔwa bridge a enche bia mpanyinfo bedi ho dwuma sɛdeɛ esitie enei sɛdeɛ na esitie sɛdeɛ bia ne sitie normal na adofo ɛwɔ ha ɔmo fam ne nyinaa ho nkɔmɔ ɛne yɛde brɛw nsakrai kɛseɛ pa atimi aba bia ha enye fedi agro kra de anigye sonko de nsisa sonko de ahotɔ na abrɛ ona ɛwɔ saa mpatamu ase na yɛba bɛtwetwe ho nkɔmɔ efra me Kwame Mario saa so na champion chairman so agina adwa abusua onso ba bibia wo a wajoin ne yɛn no woka dwumadie no onyi ho mfamfiri mu kra share na like family so won subscribe to Kof TV Ghana bomodian subscribe ma wadwen kyeremra wo de befa live chat hono anase WhatsApp line na eda screen mitimi ede wadwen kyere atimi afa ho ede abadwumadi ni so na menche ho kra no mekọ champion chairman chen ama bibie ho bia waboyemu nkyiremu na owie a wadwen kyere no yabo ana yakenkan ama adofo ensu atimi atibi opanyin me gidie se oho pa Yeah, Kwame, ho ye. Na me gidi se onso ho ye pa. Yes, obadi adaro ma me so me ho ya san so aba bridge su biem ebre kakra bi etwa mu na nka ye ba ha na aye adwaadwo etwa me kan sa ebi wo ho a chairman ye be ba ha no na ye nsuo na afa obi anase nsuo atọ ama amanfo cars akohihye owabinim anase nsuo atọ aflaude amanfo adan a ebi mpo antimi ankwa ankoda fie enei amene o kase story no etise opanyi kase Yeah, Kwame se oba na be piem wo atafoa owabe bridge na nyamia ne nukure ni ye nyina enim se de na project we esi etie na impenifo kra tama na omo si sa project we mekai se even last year omo ho no man free January eba bedru July ne nyina no na no man hyeda mpekes a na impenifo was stretch no so na omo ye na omo abo omo modern yi abo adwuma na sa project we de bia ema mekai honorable Asenso Boache oye Bantama MP because ube PM wo mantemo ha ono ani dia no bia ebo na chese o mampanyin na adan kwakufo ado ebo no modin ye pa ema omohwe ma bibia kama mekai se omo commission no na me wo honom yes omo commission na me wo honom November mu ho na aka a few days to election last year and omo commission mampanyin na adan kwakufo ado ankasa na ebe commission na project we project bi a efi se mpanifo ewieye a yedi akoniaba ewo ho ye monitor se de normal so esi eko na metimi aka se ubepiem wo Kumasi a ye ka bridges a ewo Ashanti regional a omo ho odin a omo ho ofa uyi sa project we free ma enye na okay sa atafoa owabe bridge we a mpanifo etimi edigu akwam ema ama Barekes road ne sofa nika fe no in fact ye bom mpanifo abaso Kwame ufiri Abrepo junction
na obesen de akobare kese a na yo hawo na ya mane na ya tete na meka se ohun se abrebia ya ye ka se omampanyi dada na nada nkwakufu ado de obo ne humodin yi pa ewo eye ada sectors a ye nyina ye ni etwiem a ye de ani ehu bi especially eye road sector no kwame obo no modin ye pa ehwe se bibia ebeye okay na ohwe se de na enema esi etie ewa ase ya na ohu se de na enema nso esi ekwa obehu se eye ade a omampanyi na nadankwa akufu ado one eye bantama LP eye honorable Asenso Boache na omuwo eye ayonkofa sronko because na dodo na kase oye ne boy ene eye Asenso Boache aha na obia eta akasa asem no enti ohwe eye enema eye omampanyi dada na nadankwa akufu ado enam eye Asenso Boache so eye ema bantama constituency a in the history of Ashanti region eye omo constituencies no se MP pa obo abon homodin me hu bi da first na ye nyina ye ka eye Muntaka ewo Asokore Mampong because ono so bo no homodin those days ewo ho but see am no ka say there Honorable Asenso Boache etu no simple because ohwe said there wasi asiesie eye ne mpatamu hase ya ebro adwen ene entiase so na ohwe said there eye wasi ama enye sa bridge we nko a because kwame ye ka bantoma esopa uwie ne wo ya medo beto so me hu se me woni ni hase enti me yiwa firim kura enti no se wohwe eye sede enema esi ekọ so eye bantoma constituency ese ya aha sopa na me kura mpo in those days ni ana menim mpo se eye ohwim ekura eka bantoma constituency ho na menim so ohwim nyina aka ho mpo kokoso ne saa ne patamu nyina na ehye eye bantoma ase tu beka ya na ye kokoso bia na ye ni abre so makwan no enso opanyi ba yi waye ni nyina me metena ha emeka emfa eni adanse se me de hwahwa no da bi na emom ohwe adwuma a Honorable Asenso Boache eye ewo bantoma constituency a ana ada MPs ni nyina ebo homodin kakrampo kotampo wo saa kwan ne so a me gidi se anka omanim anwu ase se de omanim gu ase wa Ashanti region no and a undeniable fact obi anim se nim gu ase kese pa na to MPP e wa Ashanti region na MPs a omobo omo homodin kakra ne de omunyo mutri edidi mu emu baako a odi animu kan odi mu akotene e Honorable Asenso Boache ni nyuma pa obedi e wo bantoma constituency nti anema omo etumi etomano because ohwe Honorable eye Kennedy Japan a onye nipa ketwa eba MPP aban ni mu a ana party ni mu a dodo na eti no oye very influential okase edru akire ono ampo timi be stande as presidential candidate a obeha adwen pa so kai se tama na omukọ eye MPP fo akoyi omu presidential candidate no oha adwen pa otete ba omia seriously ento hwa ni nyina akoye no on the second yeah bubo no a position a it presupposes say onye ni paketwa o party ni tama omo ye yi second round of for a MP
for Bantama constituency no. Obedi animu ema abrante bi ana opanyin bi ebe conteste Honorable Asenso Boakye. Obeye campaign seriously. Ede ho nsem bebre ebae. Enso ni nyinaa mu no Honorable Asenso Boakye evini no hands down. Na omen ho ba bia. Ekire wo se odo a Bantamafo oboma honorable no ano ohye. Odofo a wotie me mekeka sa nsem we nyinaa na wahu suma esombo ema yen wo sa bridge we a me no ene ye hwe. Because se mame hwe se metimi akae mo me bi kakra taba na omo ye ni mu ne ye ni abere pa na ye kae se ye nante wono ma ye awie ase kwan no o ma yi kwan ato nchen ye omo aka kakra kra na ma ye awie na ye ni abere pa eni na ye ni abere ya ye bridge no ya ye bridge na wie se be ya ye betwa tum na ya asem kese ana ya divert kwan na obi a enam ha sei na ade ba ko a mirem fida wo mre bi a bridge we ema mikoka atafo aside ho na nka me cross e de akofa otumfo ho akofie me ka ho na traffic asaachi me san a enyeyi be bia na car no me di no me dane me ho ba bia enyeyi me left and right nyina wonu se go slow chesa na ama trotro drivers yi omo ateje kwa na omo yi fa nchen ho san hye mfimfinti woye wa adwen se obeda na okra enyeyi se kwan na ye single na adwa na 3 lanes enti saada no da bia me hu bridge we amekai ene emfa ho ne se de isu beto na anu ensu to ya yesi airport run about yiri emfa yiri oti bi wa ha sei Debbie. Oti sa atafo apa ye bo heading This time around, it's only chance to turn it. I think there's sanity. They are not complaining, but airport runabout on only there. Jofe lecture no, they kofa baby a call dichem so no, na swansi ntemo kakra no. Still, omoda so a complaining. And last time you call on Nameka say, and yet matter of say ye de excavator no ekosim akotim and the manager flooding no. Flooding no matter of say omo use old bridge ye de covet and and insu no kesi abrosa ade nchen so a amafo nso asisi adan around nti amansuo ne bre ansana timi iti edu ono ma mu fie wa around no de ebe flawde ye di eno eto nchen a eno mafia nsuo ni chifiri baabi ba no esanse eye covet ni nti eduru ono ma ekohihye covet na no ema nsuo ni ntimi ntwam ema mfa ahoto ema same problem na ewo ha sei but ene we mu eto enwom foforo adenti na airport runabout there omoda so esu omoda so su because of say covet no emwa omo esan adan a yesisi etwa eyese nsu na ewo ahia niti teacher man say ye ka say ensesan betimi aba airport runabout na odi ahadi eye case study dia esese omunya ni sei na me kra me hu bridge I don't know I stand to be corrected me hu bridge I dey creating the say that yes I say oba say oba Ashanti region dia enye common yeah oba Ashanti region dia enya dia
wobɛhu bi. But your bridges bebree a wɔmasisi ne sei by painting ne saa. Me painting in America. Yeah. Painting, no. And I don't know, I said one day on, you know the idea for particular painting, maybe a Sunday message be, and a can be. One day we will pay attention to the act now. If we go and say graffiti, no, I na ammonia no kwa. I na a Sunday certain message be. It does a da ekuro no adi anaa ekuro no mu nneɛma bi anaa nneɛma bi a wokɔ a ɛyɛ common wɔ hɔ. For example, ebi a ɛbɛkyerɛ sɛ hanom yɛtɔn kente, yɛtɔn mpaboa, yɛnwene kɛntɛn, nkwadaa no bɔ bɔɔl wɔ hɔ, wei team bi wɔ hɔ. And saa ɛho graffiti na most of the times wɔn yɛ. Sɛ woduru Accra a, na sɛ ɔhwɛ bridges na sɛ graffiti na ɛwɔ hɔ no, ana wɔn send message bi sɛ ebi a welcome to Ghana. Yɛn Ghana flag, yɛwɔ adwomtofoɔ sei wɔ hɔ. Nti bi a bɛduru ne ayɛ yɛ Lumba ne Kwadwo Antwi ne bi wɔ nso abɔ nso footballers no nso Abedi Pele, Asamoah Gyan. Wɔn wie wɔn bɛkyerɛ sɛ yɛwɔ Koko, yɛwɔ wei. Wɔn yɛ saa graffiti no send signal bi. So one day we find time na ɛyɛ ahase graffiti na wɔn yɛ no. Yɛahyɛ message koraa ekuta a wɔn send na across board na ɛno nso nyinaa aboa ma n'animuonyam hyɛ no atumi asipi. But I think say one of its kind chairman. Yeah, adeɛ sɛ ɛyɛ fɛ yie paa na asesa the face of ahase. What's the first na yɛfrɛ ahase Evil Forest. Yeah, forest na na ɛwɔ no. Yes, but in it, I mean, yes, was qualify for Evil Forest. As you paid you for from Mano, because the face of it, no, assessor, I have no met me. I feel, but minim edia of a person this time around. Yeah, edini deɛ I think sɛ yɛbɛka ho asɛm ebia later. Ebi bɛma mɛde bɛba. Na I think sɛ Kwame nyame anim ne kure ni. Ɛnɛma bi wɔ nom a ɛne kwan sɛ yɛ overlook like yɛ forget sɛ yɛafa ne trasa. Bibi te sɛ saa project wi. Ɛno nti na all the time no na me ne MPP for issue no. Omo ntemi amo no ma ho dawuru yi. Yes, omo ntemi amo omo ne ma ho dawuru yi. Ɛno nti ana amon omo ho no. Na omo nim de omo ye. Shiamedano. Very good. Project we wo ho, osi Shiamedano ho. Ohun say adeɛ bia omo ye ya ɛka nipakuo bia koma bia no na wo so omo capitalize on that. Yeah. Adeɛ bia na edi nipa nya omo pay solution to a lasting solution to the same problem no. Kwame na wo se omo gina saa adeɛ ne so. Ba wonim de na omo de ye. Na obi a de hwahwa no ho so obetumi a penetrate no asanya ne seat e wo parliament. Enti So na akwai individual and a ton omo party na. Enye party no. Enti na dodo na mponim saa no ma we. Ohun se oba ase ya ohun. Ya mo na na adodan kwa kufu adodin wa ha o so na e bridge. Asenso bo achedi na da so. Okay. Ni din project we nti no moto no adwumawura. Enti no ne America akosi ni se sa project we one of the biggest project e wa Ashanti regional e was say MPP for the hwa mo. And so Chairman, with the fine, I know say oko speed but way any seaside river bridge omoye atonsu. I think say similar. I know see a large and big. Near me can say Sisa River no. Sisa River de na wa atonsu high school junction honom de no. Eno e ka ho bi. But we Okay. More powerful. More dem can say appreciative. Kwame
wei ade a eba emra na yehia Sisa River no na nsuo nyiri emfa nipa wo ho even old bridge na eda ho no kra no na won te se nsuo ayiri wo sa bia ho no ma efa nipa but wei bridge bia na ekum nipa na almost nsuo to bia efa obi edekọ because a school for cross all the time guy bia na ne bai ba odi agiri ekowu ye okay yes SAS akwa na say na issue no kra so another issue ono na sem no me pese me keka bi because odwena ho aye nsempi but bicycle odwena ho aye nsempi so kwame enti no ade a ewo se meka asem we na next time na me yo madom no mo san ba bie ma omo de esu nyansa enu ntina omo no mo ye nyina so ekatae no because omo ye project wi a omo nya ho documentary bia enye ye na eba ha betwa abeka ne ye pese ya hwefo ne atiefo ehu no mo so te ase se the project ne siti a omo nka ho asem bia metimi aka se ye platform yi kura mpo ana ye ma Ghana for dodo na ewa amanone ana akwantum ana omo ni kumase ase ehu nyuma bebre ekoso Ashanti region those times under their government. Yes. And I was say mani kosa ade no ho. Ohwe Ashanti regional minister ya wabe ya Dr. Amakonye. Ono no obo wakora no atwa e de aba beto ho. Oton no ho. Ni obeye bia oton party no ene ono ane ho. Ade bia ye yi bia o de aba beto ho no. Enti no unhunu kura na ubehu. But ye we nyina wo de this time around I hope say you betimi aye ye besa akọ back akọfufa project ahodo a na adan kwakufu ado ye nyina na de bank akra wo bo hu say sa no ma we nyina o man ka ho hwe ne na o mani di akire ni nyina ye enema eya akese a o man kasa akumamu no o mu yo madwen so mo nye kwame Omo ntimi o de ya na prempe the first international airport eto honom meka practical assembly atro meka reality of life bi atro what the prempe the first international airport to ho na what the atafwa owa bridge we esi afa na oka se kumasefo ana asanteman yento so aba na yempe de ye omonyaman a ebe shock o so umbefa bridge we David. Airport no ye nuanum no mu wa kwantum no manage ho saa o me na meka kire o ye nuanum na omu wa kwantum na omu tutututu kwan asofofo hebaafo ne omu percentage esen na hwe omu a omu ply saa road we hwe nipa dodo a eyusu kwan we fa free Abrepo junction o de me fanfa bantuma fa free Abrepo junction mi twa ne short fa Abrepo junction ne fa bra fa bese ko barekese etwam o ekofufuom etwam ko ofenso ekwan ne connect kosi edudwama ewuram wo sunyane road nim e fan right say nso ko ofenso udu ofenso so de a ba bia wu kokote ne ho anhwan mu nyina on mu na akọ wanim so enti sanipa dom a omo sa stretch we si na yemfa airport no ye monumental project eye project a eso mfa so de dodo na mpo ne kom ebema oman ni mo sika mo eno no eye ade ebe generate sika e de ama oman no mo we busa won se sika be na de bra oman no to obi ani so
ana obe access we a yentwia ka ba airport one obe access a just otwia ukofa plane obetwia untimi ka se me kofa airport agi se ne okohwe wono asan aba eno kra de ka kwa tow boot tow ha betwia me ka ne se ohwe nipaku a ya appreciate saade we a ye do so chen ma a omope airport no na se na anu ye na me ne ayi office no other shop na eto aso no me no mudi nkomo na me kan airport no asem omunim kra se ayi prempe the first be kra baby I was shocked. And that's when him Kumasi International Airport. Tab And as obu a onuma Kumasi Airport. kwame onim airport run about by airport onim ho Mura Hokrada. wa fire airport run about us about onwura hoda nti ono no airport asem ode yeden enti na make kra se ye de back be siwo sisi a ombeto atia airport no enu nti na onhye dan hu se radio so TV so ye discussion about oman na ye ni abre push for airport no say yenye dabi hwe hawa o hawo ba te say ya to petrol mu ya to we mu ye de we abai o mani bre ho no mo gidigidi die ntia because ono no hu ne say about down to the level a affecting ono trotro dawa o ka jan say airport na enye nwe ono emfa ne ho because onko fa onko ba bia ebia obekokra wanse ho a bia afeni mu nyina no akofa ba akobi enye ne hawo ana okay na osan wo alternative kra obefa ba asa kwa akra ono kra no se ye de ka se ya wie kra no emwa no sana mpesa wote ase enti no we ya ade a na wo se omu ba down because ye na ye to aba ne nso no ye wo down na wo se ko mu kyeremu omu kan se ma ye te ase enso won se ade omu ye bia no kwame me mpese me keka nsem bibiri but me ya se ade we omu ntimi a market sa project we anka project we nko a ekwan we so me na ada but say I think say kwan we so dey MPP perform well pa asenso boache na omu nim se eyo na eye do se on na lobby ye e de baaye but oman project no as a national project as a MP na why Momodia aha MP na abesi amaye on asenso boache na abesi amaye nti na omu hu ni se ono na as MP na why na na do de onye hwe it's your footwear way both political party na emfa NDC for so mfanye adisuade se wo ya de pa project kire wo manfo mano enye national ade a amanfo mfa hu modern ba obo chairman we are sure say ye hwe enoma sei so e to abana because mama watu asudi nti ameka sa ne say enka enye na nado oye adwuma wa Ashanti region aden na nipa dodo na enkoma ewo abontin dodo na yese Ashanti region MPP for na mpia nkoto aba I think say I don't know say a fact to say there but that is conversation I won't say even the MPP members no kra nya akonya kotena TV so any radio so mo ka say nipa dodo na mpie ankoto aba because of levy because of you can say COVID tax and those taxes now almost for say no but today per conversation only have each say they really worked but meant me and then the depanch o manfo ekoye individual bi na agimu animonyam
yɛamfa animonyam no ankɔma party no holistically. Enti no wode yɛ afotuo ama both political party anaasɛ MPP fo nkwa na nyɛ ni da hɔ. Okay, medase. Nea meka ne sɛ omu nyinaa obi amfa ɛyɛ afotuo ɛbɛboa. Saa asɛm wei ɛnyɛ first time a meka in those days. And so ɔma amfa anyɛ asɛm because yɛwɔ Ministry of Roads and Highways ɛwɔ hɔnom. Ana wokɔ ɔmo platform so a ɔkɔ baabi a na ɔmo yɛ project a na wayɛ 1 minute 30 seconds bi ebu a 30 seconds ebu a 1 minute papa aso no obi wɔ ntɔkwa na watwa na ɔkɔ na ɔda bɛto ɔnom sɛ ɔmo kɔ ha ɔmo kɔ visit wa ɔmo kɔ commission we ɔmo kɔ ewe wokɔ mo website ɔkora de a ɔmo atrɔtrɔ no in text kɛkɛ nti onuma kenkan a ɔkora de yɛmfa wonyɛ hwee ɛna na me kyerɛw sɛ hwɛ akwan ahodoɔ a ɔmampanyin na Nanadanko Akufo-Addo ɛyɛɛyɛ ɛwɔ ne time yɛnka nokore hwɛ akwan ahodoɔ a yɛankasa yɛ platform esi okotwa de bɛkyerɛ Ghanafoɔ na busa ho sɛ nyɛ yɛ platform yi so a ɛhefa na ho bi tio adekronti a mɛfɔ to mu no yɛde yɛ Ashanti region o ana yɛyɛ bi wɔ ha na Eastern region Central region Upper East Upper West vlogger ben na wɔ hɔ no ma na ɔno nso yɛ bi enti yɛmpo de in yɛ quest sɛ yɛtwa enoma ɛkɔ so ama Ghanafoɔ yɛahwɛfoɔ yɛtiefoɔ a ɛwɔ amano ne anya bi ahwɛ no in a way no ɔmo nso no ɔmo benefit because na ɛda ɔmo nnwuma pa ɔmo yɛ ho adi nso akyerɛ Ghanafoɔ a ɔmo ne Ghana ha ana ɔmo ne Kumase enso no ɔmo ahu ne saa instead of saying ɔmo ankasa be take the mantle na professionally ɔmo ayɛ ne ye because yɛn ni equipment bebree na mokura motimi ayɛ abɔ ho dawura ne sɛ advert te sɛ de edu last day no mo yɛ no edu la abato last day no mani abro bon sa ne akomeshi we na asa de tete mango no ne ate mango ne akomeshi we afi na yakura fi sɛ fake enti ni obi abɛka ne sɛ enti we nyina wɔ hɔnom ana na mo de asie na na mo de sie ho enti kwame ene many abre wɔ MPP for us because omo anepe no mo kɔ opposition na ɛwɔ se yɛ sekyere ne ɛka kyerɛ omo sɛ omo amwa Bawumia because Nanadanko Akufo-Addo ne nyuma pa ɔyɛ na nka wo sɛ ɛboa papa no Dr. Bawumia no no nso etimbe gyina so etimi huri because no yɛ vice ntika tama enframa ne boba monya hwe na nka wo sɛ omu ebe omani bo mo so no mo start hu sɛ ne mo ayɛ afi regional minister kofa bi tena ebusa ne hwe a no ana hia me office ho okɔ bia ana yɛ nwieye nto da o check ya hwe prempeh the first nwieye central market nwieye Buankra nwieye hospitals ne de ni nyina nwieye to de won sɛ na kasiem no ɛna na kase a no mo de omani a picture but grounds no ho no nso no ne mo yeye ya tinamufo na nkasa benefit no mo beto aba no mo no o ma anya ho hwe ana mo value ku ye so enti no a big trip sa project we ye bekwa akotwa eyi de no de ne oka Sisa River no so one day na no so abeka ho asem hwe sa no mani nyina ya ade a ude mesi ubedru Bantama constituency a enti mame musa o adwen be na ba ni patrim se ye koto ama asenso bo ache ye ntoma Bawumia ude busa ho sa question we de na bo mutrim de na Bawumia ye de na wo se Bawumia anana na ado ye wa ha wa anye nti na omotuti ano ta mo ni say MP ne bo no omode but president na amwa wo sanete nti o man timi ansele no mayi nti no uduru no ma adwumawura
adwumawura saa enka nkyerɛ sɛ voters no ɛna yɛnte politics ase because why na ma Asensio Boakye saa tumi do sɛ yɛto aba yi Asensio Boakye honorable for parliament sɛ ɔnkɔ kɔboa na decision making na ɛbɛkɔ so ɔbɛkyerɛkyerɛ na adwene bi but our boss our ne yɛ adwuma ɛti yɛte politics ase a saa Asensio yɛ biribi a honorable Asensio Boakye yɛ biribi a sɛ na efiri ne papa mu na ɛba sɛ yɛte politics ase a tama me de me hu ne sɛ kroma na yɛte no yɛnhwɛ project so na ɛto aba nipa dodoɔ na me hu ne saa me hu ne sɛ yɛde asetena mu ahoyehia ana asetena mu ahotɔ ɛne nsɛm a yɛte no dodoɔ wɔ TV radio social media ɛne to aba because your floating voters ho saa floating voters no sometimes baby a no ka kopa kasa no mu yɛ de no they support se kasa ne be bitter ne be awerɛhɔ na ɔmo no ano yɛ de to defend opposition party a ɛmomo ɛtomo because tama yɛ onkrofo bi wɔ hɔ a se Nana Dumpo am to pin amaga na obeto am MPP. They are staunch MPP people. So floating voters no amona yenka se amonte no ma ase ana enti ese eboda wuro kire wa na ekwan da ho bagaya ekwan da wa ye yusu enti hunhun akwanya Nana do yi ye chaman ti Nana am ka se so mo se Ashanti region for MPA meto aba ara mbusa ada yempe project ana because Nana do yi akwan pa chaman no kra de se menu mien ye gya se yembobo sisia de na ogusu ye de na wawie de amoto baaye yi traffic free baabi bebre a yempe no ana Kwame enye se Ghana fo a yeto aba no yemfa project nto aba na yempe project o ahun se na wo kan bibi se omutie radio omutie ne ekoso omuhwe asetena mu no ma bi a ekoso Kwame obu ono ma ote honom no enye se obetie radio ni akasa Ghana ye den ono na adwema no ono onim se Ghana ye den oya so like na meka tro ono aka oto onim so man ni man Kwame obi a oye dependent bia no ye kasa oman no ma ye dingidigide on hyeda ehunu because ono de oda asa ade atene ama ne sika no akopa na aduane adi asa oda ne se ne school fees ye twa ama no oda se ni obenya ne ye expenses bia also ye waye obusa ne papa wonya sika de ama no ba papa no na ye kasa oman no ma ye de a onya direct effect oba ne de an dependent in the be indirect now near me can ye kasa oman ni ma ye de Kwame de bad oman ni ma ye din ni nyina ne se oman ni ma ye din ni nyina ne se wote hwa na ye de bibia betum yesi bia D levy E levy one levy tio ye de aba be kan the moment ye de ba na ya create sa impression so oman ni ma ye den na dollar ne cedi exchange rate no so play part na make asa eno no wo ase wo a wo nhye da hu age se wo so ye wo kra na o ma de ba wo import bibi ana wo pese wo de o shefu bibi ba Ghana sa no ma na wo honom na wo se da bi first ne sa na no metwa se na metwa ba dodo na ye wo ase na ye to ba no kwa me si enim sa de no enti
near air trendy. Nti won se sofu bia be hye nkom me se Kennedy Japan be wini 2028 said the nanam from mu no nti wo ti a eda wutrim wutimi de di nkomo Kennedy beba 2028 ebe to bi sutrim Kennedy beba 2028 nti e ba se yakoto aba na obu onoma na wo se floating voter Kwame me ana me gidi se obia wo party a wo obia wo party a owo o nebufu ana otuti ano enti obi otimi tutia ne party no ana me hu ne so omo fam floating voter but na nya se obi a ono oni party bi ono namu ohwe ne yekọ na wato afa Kwame obi a oba bi ogina ankwa on ha ne ho nkosan line nkoto aba na emom ana fa dodo obeto abama this particular party de na on kotokra eno so wo ho enti obi ono ma wa na adwen se ono ne party ni but se nsehunu se na mudidi a me nto aba no me nko ha me ho enkosa sa line no so enti ne ye kan nyina akosi ni se Ghana fo aye to aba ne de ye wasie ho Kwame dudu na omuye de gegegegege na ye nyinya mpanifo no mo ntu bi o obu asa time ne kura no no ni Ghana obu asa time ne kura no na baabi na de America ne se eba ne sen na MP awini e wo ne constituency na president na lusu woefully e wo ho abra omu na ye incumbent omu na wo so a ne ekoso bia no ye nyina anim se MPC omu mfo musika anya hwe entinka ye de eye common fund kura bad eko district assembly honom nti DC ni MCs no mkura na nya access to tu MP kura de on hye de ni sika bia wo de ye hwe na emom utimi lobby e de fa ministers no so cabinet ministers no de fa kakra sa de ba beduru honom nti se ye discover se de be ya o no ma say wa Ashanti region utimi pridi ba o constituency so na ade ama asenso boache de no aye different kakra meka se aye yi ni se wadasu bi adi ama o really the heart of aye ne constituency no se obaye no a oye MP te no that time kra no say minister wo as a works and housing no onyameye you know no your works and housing minister enso no bo no homoden ane na mu kakra that time na no mo start bridge we eye into oba o se mehwa me aya no mayi president na frimo ono no preniti mehwa me aye saa nti no saa na da obi atin se on na ba be ye Messi district ono na ba amia meme de na Kwame sese no se me no nam yi obu opema asem na ompe wa asem a efa bi no betima blame me okay yes da bia me ba ofie me do ko me ba ofie o ma me onim me ba hoko eno aso atese chairman wadamfo a one ne ye adwuma ne koba chairman na ma me be time ya ana obepema asem a wo se mitimi ehu se wo contribute to any of them because enkoma a woni ne bedi wo me ho no ene be ma na bepema asem a na so be time enti enkoma a ekokokoko so ewo constituency level district level omu ye because party no emo ye nwonwona ayo Kwame and I won say many abra me stress na party yes ma dwen no ma bi ho ehun say da bi se onim say ye ya akoye se na adan kwakufado excuse my language Kwame I say wa anya hwe useless e wa Ashanti region of the scene because project be tackle ni bia no wanwie
project bi obe commission bia no wa ya nwie no commission ye but omo de ni free top ho no mo anti no tie radio na kwa wanya hwe wanya na eno na da obi atrim aden na grounds wonom no root wonom no on from say grassroot wonom no mantem akwan abaye bridges ne enioma ya baye o nyina ne de o ma mo ho dawro kwame ya mo Tama bia maame bi te mo bia onim o ka kwan a o se kwan yeni na me bobra ana masetinem me pese me ho etomi a o se na na do aye kwan na mabrabom masetinem etisen. I say sometimes we are difficult kakra. You see, enti me no say as a asetena mu no and my presidency no issue. Obi aya adwuma when it comes to developmental projects na and ye gina so pa dia commitment ka every government bia e bon homodin kakra me ntimi figure out percentage bia me de be mo do. But I think say president bi a oba bia no unso obon ho modin kakra e wo developmental project whether say obewie ana wa nwiem pa wa start bibi. So now say president chama like you were personally president na say o manfo oyi akwan ye bridge usisi hospital do wa nwie uguso oye airport amomo wanwie nokre maternity blog awodo nsa akokan wanwie nokre chama na omanfo kasa wanye hwe a enti undi yaw because na wonim se ya de ebeye dada sitinamu but nya no so no omope no pe hand to mouth do mbedi ne ne na omaso wo mo so ye president atama ehefa na abetaka enei o se Ghana fosu bayan kan ehefa pa na abetaka kwame very important yipa na woka no saa na tie na maame mfa mfiri ha sei mfa nwura mu ho se ni nyina ye communication o ma ntimi a fa and disseminate information no down o ma ntimi a nkyerɛkyerɛ nipa mu yi yes because say we a party a opponent or hwe weakness or hwe shortcomings no no agina so e de beat you ana kwame obi owo position bia or powerful or time e chen wa ban mu because no position no nya adwuma nti no no or time 247 na osiw so nti no o shortcomings bia obetimi agina so ama wanhwe a ubelusu focus enti se won so wanhwe na oye o machinery no wa ma o nso anyina o na so na hwe kwame e wo sanka region bia even po yemfamra down to district level bia omunya team a enyuma ban ne ye nyina no omu project e wo social media hwe me president said the okana ana nema be ya project na ye kan nyina ye airport hospital those monumental ones ni nyina ye ana local ones ni nyina enso ye ana asetena mu na ye kasa ono odwene ni botom no ni nyina aka ho na ye amamu enti no e wo se mo engage me se ni nyina ye kasa fellow Ghanaians kasa no eno ni nyina ye kasa na wo se back down oma ye ti ase se ye chechiro man ye yese omampanyin kufo omampanyin dada kufo me kai se oba na say 100 within 100 days obese oba na hu 100 days na mo na o ka se da wi ono na kai na wo no nim se sa na tie wa twe asan enti up to now nyina ye da so papa na ba so enti no bo ono ma just communication say da bi say ne ye
minim se ye we a eye ba mo menye we minim se mo hia akwan no bridge we eku nipa do ya ya mamo ni nyina mo capture e video me se enye yen akwa me video bi ani ba bi a okohwe se opese okohwe sa ade o maya o mu unhu ubehu a 30 seconds bi a omo de drone afa ba bi anwa te asiasa se omo take time no ma church mo ma timamfo na nya hu se da ya bibisi amayen obu onu akwa me Ghana na onam no onamu saa o enye se bi na adwenye o onamu saa na ni ma ne ho so e wo bibia mu age se bibia si enti onam mfuturo mu kra na ono nim se mfuturo ya ha o onim se mfuturo ya ha enti no oba na abaye ne kwan ne ma na on se hunu de waye bia o onamu saa ti se mo medication na anko no se da bi mfuturo nye emo se be o se health hazards e wo mu nie ya be ni se na be boa wo ebe ma productivity nso aye fast obekọ bia si anu wadu ene ye a afa na ato ni trim why educate no okay ya laki da no man na ama na akwa se obi adwene ni botom no nti ono so na se na otodoko no 5 cities na okọ na se 70 hey aden nipa na otodoko nso aka se me call ya tum ono nso call beka se ya to dolem nti no bon se saa na etie na no ma ese e wo ya adwene mu na no ma enwan e wo ya adwene mu saa bo wan se wabeye eye object bi a ye town abra nipa ne kura nemu obetuma atena camera ti na odi watem enam de watenti enso no kura na wo ho no no kura na wo ho no omuma bonten emeka kwama di enti na wo se wo ye minister wo tena ho se wo twen se journalist mra me ya wo interview no abecheche problem bi e kososo di enti na wo se wo adwuma na ato na ne de enti wo hu se nipa complain se ayi Ashanti region airport na yesi airport na yesi o twen ama journalist pampa ba wanu abebu sansa na abayi wa onya tie na wo se wo de solution ba e ba ne sa na da bia no obi adwurum ye fan obi a me de biem o madwuma na akwa me o mu ye na ne de en e na ama party no o mu sell no e na me cho se NDC for afa strategy bi o NDC for afa strategy o de hwe mu nyina omu krofo ni nyina obi ani abre Accra regional minister hwe wan me se odunso kro betwa aba odidi kro betwa aba hwe do mu ye eni nyina ye se nyina so hu no wote de ntia because omu use the power of social media because ameme nka da me hwe TV o me kotena ho GTV ana ho na me kohwe no no kwa na o ye show no a oti show no so na o host program kwa o say o social media no hwe ne phone so hwe de trend enti no gonna the days ya de graphic e be bra ya ofie na okope bi akenkan na ukotie 6 o'clock news ne de social media esi ye na dem krai enti no me no be fa dia no ma be fa dia akoye news item on beka ho asem enti no e was enti NDC for no kwa me o mani abre yes MPP wadwuma ye omu wadwuma ye pa nye kasa tenten omu tete ade de hwe ayi kwan ye satika ho asem nyane Lake Road se munye Lake Road omunye Lake Road obi aka na no atom obi ankasa na anu ya ye kan zuzu ho asem yi o se regional minister e kan ho asem yes na anu ya ye ka Krofo market asem yi waka ho asem na anu ya ye ka se airport man about agiri me hu se o kan ho asem o ka se we deliver ampa o ma kwa de no ma kwa isi o mo ye yi o se enya hwe kra na o ya wa be clear sa ayi na ye be kan ye no afi obi adwen mu aye ne fan enso bi kra na otwa video no ya no ma machines ni firo wa anya hwe ti se yen ansa nko ho anko ka se yenye ya de na wa penti positive e wo bi adwen sa honom no ana MPP for no omunima ne contract ne agege contract ahodo na ye fom na ye koba omunim ye ka hwe kire mo muntie ene omune yoko be from Sieka na untia amen ya ana NSA anenra ya na mehwe abra opemso kosra na na ado woni fie wa Accra honom no na omudi nkomo na mehwe papa no
ne modern boy wa bɔ ne bra wa bebre o Ghana na still an Ghana for ye yi ne to twene te say wa ma ye hute ena metena se na metewa na medwendwen no bebre ni project bebre a yakotwetwa ena papa yi so ema ne baaye even COVID time how was he handle COVID no ma lockdown no I mean it was just so peaceful when ya no masiko ya no manya omo amahu de obi ya forget ni nyina ana omatena ho na team bi edi 11 beka asem so na ento Ghana fa adwuma ase free SHS ya kan 11 anso free SHS ya kan la free SHS obu okra oniba obu okra na manyina wie school obu okra watra free SHS also that so the free SHS campaign. Nice one. I know me Cove TV Ghana baby will be a bushia. You can also join the conversation through your WhatsApp line and down over voice note. Na ya bo amado phone so ehunu adwenche na ye ba wa bridge ni so na akofa nsem bebre e de aba obetima atwa to live chat on so God is love was say abuja for me chiamu mami jesu wow ono be was na nado well done mami jesu na Abraham Jima ono so was say good night busuafo sa pepepe enetie misro osu betimi ede odi abasisi a mayente wonka but like jumadi ne hye fama afofo won subscribe ya subscribe na abibia tenasia wa beka eho enso ebi sa pepepe na etie champion menim sa do fodo badwinchi bi etimi aba Oh, Cove TV me chairman majuma. Cove TV na ane na mbe unsa na do ye adwuma wa Ashanti region. Wo ye adwuma bruta. Aban aba aban ko. Na do ye adwuma wa Ashanti region more than President Kufuor. 100%. But nipa bi brainim. O se da bia me kan mo program so se na do MP Ashanti region na dia ye ni wo so pa ya kwai. Ye nti MPP no ye o madwen se setie bia mo do madwen bi wura akwan nim. An MPP aban so mo fa enema no ma se na se wo ye kwan a aban ya wasede so ye aban wo so ye Cove TV wo de opa bo continue kwa Ashanti New Town akwan ne wo olden days na ye sapitin nyina ye se Ashton area bi obefa bia ya asphalt road area baby abehu old sapitin minim Ashton area kra behu sapitin baby kakra bi MPP ye new ma be pray but na omo hu dawru because omo fa ne say normal ayaban asede aban asede and say nanu ya ndc be airport runabout omo de 282 omo airport runabout how many times MPP ye kran say no mo opposition tie besre Asante force ade na ye no wo se hwe ne yetwa so aban bia ne obetumi aba na obecheche sikade ahye ebotom ye ne ye adwuma yedi yedwa ane ye de didi tie besre enuanom MPP de omuba no manye bibia akra na nya Ashanti region ne ma ba ko mienu miensa bi na Cove TV asem wo de wo sem sremo ni de menye politics de but wo sem ka UTV ume ya obonwum ya sori nwum ya friend gift ya woni agrada enyen se nanu mu hwe program yi bia em se bulldog ekobusa no woni agrada asem umu de wi osi won na bulldog say we de mesre woni de mfato nchen but umutimi kofa chamai untumi asem betra TV ni so ema ya ye boanom we ka we ni we dia wona na we dia wona mfi I was saying penny phone say UTV no omo TV station is also na untumi so TV station to so penny for so kwota TV station wo no mo kobo ebia yura Dr. Ose Kwame no ne ye penny for ibi din boni bia no man ye chichira na si egu no omo mienu nyina so ya Asantefo tie best penny for gift you so see ebebo na we ye petrol issue pa sanka ne agrada issue yi de social media baby da what say de na untumi de da we I know the idea yen kaba to think of be the asem ye beka penifo sem me hwe ne yen ka bia no kreda ne yen fanto asem sebe Cove TV me chiamo ene madwuma pa nyame no mo no nka mo omo sesa infri Busiafo, me chiamo mama Jesi weni. Hey, Sabridge we. Nipa wu obridge mu ensuo yira na o maka akire ne. Sabdam metentem ho a o mutiano ma nyi ntonde ha no area ha de. Ni bibia na se de na mo ka se. MPP fo mo ya dwuma pa o.
omo yi adwuma pa na campaign time na don't know sani ye silly wo manuo sense na die yo enema mo ye nyina bia ni ho mutimi de ye campaign bo mo ho ban obi ebia ni ho mutimi de ye campaign pa bo mo ho ban she nice bridge and say as a bridge nice one asanso bo atwo ye adwuma wo ya de oyiyi akwan wo ni potamu no ni ade wo ya de highways ni mo ho no ni ade wo ya adwuma kama hwe ekwan we pa te se mo yi ye kra no mo start ye no hu but se fere omo bie omo commission so mi hu ba se ne ese ye kama se pa no se de nyame nhira mo call tv nyame nhira mo na ye friend is saying un se omo ayo but enchen no na wo se nkomo gu concrete won chen no hye bricks bi won chen se do mo ya brochire de no because no mo se omo ye na nsuo to no na tie no nyina dwiri begum na musi omo contractor no mo wie beto mo anwie ni yie se nkomo omo di slab sa na mo kanu omo di slab bi etoto nchan ho no nyina se be ya nsuo to a na tie no ensan mu enkonkogu se akra wo hwe a asania na tie no ewo mu bi a enche betimi asi bi na bibisa so to de come na je si wa ni o ma san baby Ghana me problem nyina ye maintenance hwe since ya ye kwan menye sure kra so japara kwan ho da menye sure se kwan ya pra ho da mo show no yehu bucket bi se esi corner ho ba bi aten so mo ye kwan no na double so mo di si ho da ho si ho up to now ewura ya efu ben me si ebefua begu kwan ye problem no ye beti sika ya ade no but to maintain it no and it's another problem don't know how to do maintenance Kwame, enti no Right. aten se empanifo akasa na kama address baako bi mienu bi. Okay. Yankoi. Aha, airport one about asem na opanyi kese ka no se NDC for edi two mo so my airport one about near and America no say so obi anim say airport one about yegu obi anim dentia because oma ankasa ye wia oma fato mo ho so esele sa message no nti na me no kase kura sa ho atutu a edo obi adweme say yaye eno na e was MPP for omotu sa na mo no oma anye Okay. nti on say nye ye nkwa ne akofa sa video no di aba say ade bi ombe ye bia no say ye kura mpo ya nka ho asem na obete yes ade bi ombe ye bia no say ye kura mpo no ya nkofa ama obete but MPP time no want I just say akofa aba. That's the difference. And at the ye di hu nkomo nso na ka nipa adwenem. Enti very bad. If you need there say na hu say a part of us. Ti me meja hu asem ka. The satable fi hu da wuro nyene. Me ka da na ye be commission say no. Fire service for na do mo cars ne be sisi ha no. Ani atwe mo water hose yi na de pia fi no. Anwea no ye de horo kwan no so. Ade betia me aba be commission na ye de na me gina ye de hwe ye de horo ho nyina. Omo wie ye na anu no asa. Obi a me ye hwe wa ha biem. Obepra ne etena ba na asa be go no. Enti me ne be ho se ekaye ho. Enti bridge ne ye adwuma ne de e be fa ne sa. It's very sad. Kwame. But bridge we there. Bridge we be a was say every day you celebrate. I was see you celebrate. November bia I was see dinner na fish ya Kwame. Or a bridger or be civil lives.
wabɛma saa kwan no so fa ayɛ dɛ abɛma saa kwan no so fa ayɛ mmerɛ dadwene ne haw nyinaa to atwa ama efiewurafoɔ tenantfoɔ no motuo nyina obi asom adwono ama sesei o kɔbare kɛse a wobɔ wɔn nsa no sei a na woyɛ aduro no nti I think sɛ ɛyɛ ade a yɛ appreciate na yɛbɛkae Nana for that. Yes. Okay, sɛ na asase mu yi sɛ eni ɛna amanfo ho nnwuma pa Nana Addo yɛ na yɛde bi ɛyɛ ɔmanpanyin kofoɔ yɛde bi ɛyɛ Fifi Atamils even ɛyɛ now current president Okoya Nana Addo bae kwa na santa amanfo refer no saa ne yɛte ama meka sɛ enchi bia saa edimpa na ne yɛbɔ kofoɔ ne Atamils ne yɛyi no Nana Addo ɛbɛgye ne deɛ ɔwɔ abra NDC foɔ awuram akɔ manim kakra okay sɛ meka asase yeah mekae bɛba amanfo bɛka sɛ sɛ na Nana Addo ɔbɔ no mmɔden pa that day that time will surely come saa na Ghana for it sɛ wo ho fono yɛn na yɛhu no ma pa wayɛ agye sɛ obi bɛfa yɛn na ɔtwa yɛ chimpiri ɔne ɔn sɛ sɛ chama de plan na na ɛbɔ yɛn akwa we de ɔde iron rods pa ɔbo yɛ kuyɛ Etire sa baba penalty abusia anu Yekof TV Ghana sɛ di onim ne yɛtena sese ya nkomo ne yɛba bedi ɛno ti na ana yɛka sɛ onso betimi ɛde odi aba asanse nyansa we ni ba ko futiri ɛyɛ adwenkyerɛ ɛne yɛkyerɛ sɛ de chama kan no obia o political party a odom nanso no so man ne bɛkɔ ne yɛnim dia objective na intimi manoma intimi enko nanim ɛnyɛ bibia na yɛbɛ ne partisan politics na yɛnti aseɛ saa na yɛntimi enko yɛnim as a country ababwa yi pa ejina ekoyi emamenu nyina ti no yɛde dwumadi no besi ase na yada adofo nyina ase abusuafo a abre na abre nyina no yɛbɛtena sisi a mo so mbɛdwane yɛ ɛne yɛde dwumadi no bom no na me ohia mo yi pa na yɛ pimso yɛkɔ yɛnim yɛguso aso hyehyɛ noma na yɛabrɛ mo the best as always a yɛde ɛsom mo no ti no ɔte champion chairman kan na enwumre wakasa bebree wakyerɛ adwen bebree na mo gidie sɛ adofo bɛfa bi yɛnhyɛ na ɔma kanso nso bibi mfiri me fra me Kwame Mario bedi dwumadi mu kyerɛ mo kyerɛ nyame bo ɛbɛsan so aba na yɛde foforo kora bɛsom bye bye. Yes, Simon Mwako Abasronko di pa Kof TV Ghana so. Wo Kof TV Ghana so no. Ye bota ye ni yenju medie titiri pa ne se. Ye beboa ma mpontu nyuma akwaso ye wano wo Ghana ha se. Ne se enti no. Ye free wo pepa mutu ye hugu montene so kokotwa mpontu nyuma ahodo a. Ye kwaso wo Ghana ha bebia. Se ye akwan foforo na aban no ye. Hospitals, airport, interchange, school, market, stadium ne ni ai keka ho nyina. Ye ni yenti mwanwaso wo kokotwa se ne dwumedie ni sifa kɔ. Na afei so akwan miai wodo wa atete apansam so no yekotwa se ne beya ebetwe aban no agenesi so na wakwakoye wonom e wo ho ne nso mwa dwumadie foforo a yesan di no wo Kof TV Ghana so ne se ye interview Ghana fo e wa abrochi ananse wo man yi mu a watumi adi yi atumpon wa abrabo na watumi ahyerɛkyerɛ yen kwampa wodo a yenso ye betumi afaso anya sika ne de ahye business ase enti memma wo remfi se wo be subscribe to yen YouTube channel ye Kof TV Ghana na wemia notification bell ne so se ne beya wo see yen videos are dropping